Gold ne tie DL kasia bom. Ese kutu, ese bebam. DL News. Yamamo akwaba afetu tumrika ne hia yen ewo Facebook no so na afensi YouTube na kase bono kofitela da mente no yemfa emonchiremu yemfa ensomum yehia kase bono se evamfiri apiemantam nim na enkra abeto dear kase bopono so awiai echiremu am Akosombo Textiles Limited yetwanitia ekane se ATL one factory eno no wo esuajaman mensinimu ewa piemantam no ejatum endrada anadwom na nkane chiremu endrada na eyewukwada emra na enumere nonkron abapons esma akra bi pe enija ekoto Akosombo Textiles Limited ATL adwumakuo no mu na nkane chiremu ene odumja adwumayekuo no Ghana National Fire Service ebo mo de mo hoye ha ekopie mu nanso wonom amfa no ahogro so kra efise gya no sere na edare fa na no odinye papa na eberefo akiremu am mekese de odumja adwumayekuo no wonom bre pa efise na akade on baboa na egya no matumi aso ano no na akwageta efise Akosombo odumja adwumayekuo no wonom akade no akoye nsempi ene 10 day asese Jesse, omupebi omunya mmamadi yakofa emergency 1 edi free Water River Authority VRA4 nchen omukofa bi different na afensu eye pon fire station ansana wonom ensatimi aka emfiri ebeboa na wonom ede aso ejina no sente no chepapa ansana adwumayekuyi etimi edum ejanom na emperefo akirema sade aye no ejapade de bi ahyekọ mamekese de ATL Akosombo Textiles Limited factory eno no wa esuajama mensini mu de no anadwo yante asempa akwageta aye ensempi na adehye mo hu de esie ni bi ekiremu sei omo hu sei gya no ehyiase de free eye wonom spinning department ni mu ende gya no hyase a efie ne yenkotie ne ahodo twagu ye mra gya no eto mu ewo ATL Akosombo Textiles Limited wonom adwumaku a ewo esuajama mensinim ewe piemantam DLFM 106.9. Akosombo Textiles Limited DLFM 106.9. Eti dede ya hodo a wotie no eye bra endrata anadwo anumre nonkron ekra eja etimi ato Akosombo Textiles Limited yetwanitia ekane se ATL one factory eno no wa esuajaman mensinimo ewo appearment number Facebook no so am kofitela adamenti Facebook and afensi YouTube ya de video na to so aba benya bi na wahwe in fact ahomete pasika de free appearment em so eba wie ni o Endra seja hyehye saye kan ho asem nenen so chese de biara da eden pa na eya we your man Ghana adwumakuo ba ko a mo ye ntoma ye ntoma ne ne ma hodo aka ho an gya dem a ekire din japade a hye sika eya semo yakopon hu ye mobo na yakopon de hu ye mobo ne ne aso oden na me de hu ye mobo na ye ne ntoto ye ne ma eden ye nto akase bo no sika yento akase bo ne so na ya de a notice ebetu ja eya ahinimi bosom ne de to so nsia e won fimpim yenu ne aduonunum ne se eye mranhye bedwafo eyom nhye de na ya de omatu e de ahyeda na de ya de speaker of parliament eye Alban Sumana Kingsford Barbing e de abetu ja hm se
third meeting at the ninth parliament our fourth republic no ade e be sha ase benada ahini me bosom ne de to so aduonu baako won mfimpimienu ene aduonu num ni mu na ye statement office of the speaker assign ye speaker sumana kings for barbing ana de ne sasha ase no echiemu ayom nhyiemu die no ebe sha ase awia no mienu ye parliament house no won kran pupuni mantem hanom no mo bomodin ahwe se omo ba no mo behia dwumadi ahodo wo mtimi ka ho asem no mtimi hwe se eba oman ne ho nsensem ne bills ahodo wo nim na mbebo modin atena se no maka ho asem se na ebe yo musu dwumadi ompese omudi no bibia timi akonkan de amawom to we ne nsem a efri speaker of parliament akache aba abetodwa anti kofi fa wo nkrata no ewo we ni so na fato Facebook no na afisi YouTube na Ghana fo me hu nkrata ahodo a mahebedwuma cha me hene me wo fa se onimnyamfo Kingsford Sumana Babin de betu dwa no in fact enkrata no mu nsem no edoso na sa ana no be ka kire se omunim de ombeba na no si bibi nti no omunim da omobeba adekro na afiri ho me sure some solve bibi anti no krata no tenten pa kofi wahu krata no fato so me pesa Ghana fo no hu krata onimnyamfo Kingsford Sumana Babin de betu dwa no nkrata no eni efe pa we free no office na eba se yeme ya adoma ma se bedwafo no be ye den be kwa setena ahini me bosom ne de to so aduonu baako 21st October 2025 omesan akọ mo nkonko tena se na mo nhemra na Ghana fo no mo yenhyehyɛ because manya adugye atum se mo besom ma na yato aba na ma mo ne de mo bo akra ye di mo pa chifi na anka mo nkosom mo nkokra ana me bo a wo fa manka ni ya na ano no ke ya ko gina wie mo ato aba ne mo nko ye adwuma nko ye adwuma akra a kire din ye nko ye ni mo kase bo ne nko pie mo am wo Ghana mampanin John Dramani Mahama de nsam nam na o kire mo enne obetimi ahia o my Ghana otemuafo penin Chief Justice Bafu Boni anafi Attorney General ono na ye abanlo ya penin ono kran so ye osoafo a ohwe atenatene ne so ewo manyim ene ye wadai ehine me bosuma ye de toso nkron emfimpim ye no ne de no mo na omampani kirem sei eniama bi aha wo manyim a obinya akwanya babesom ewo manyim pe ene ya kire din omaga na sika aso ewo mu no odinsa mienum ninsa mienu nyina da ene benkum ne nifa ede bom ne wasesa bi de abo no bo sesa bi aba ye no afiri so atofom asesa nwura ede abo no bo o kirema ye no ane se na amen se betena omaga nam na nipa aba ba udin se kokosom no sika ese de bo omaga na ho bra no na do nsa mienu asesa wodi bi ma wo mponafo wa guys wo yerenam ene abusuafo na de bi eji wani adan o kirema auditor general for report e ba ye no in fact I reko na hwe sika enipa bi edwiri de go mbotom o my Ghana mu a na o my Ghana ebo kasa no time pam na Ghana mampanin decide sudwa e wo mram aya afi bia nhye mudi ahodo a etoso eye dumienu mekire 12 annual conference jumadi akotodwa eye chairpersons edema governing board ahodo a o my Ghana and office chief executive officers edema public services jumadi atodwa e wo ho ena Ghana mampanin ekirem sei na wura ho oye so disappointed na wura ho pa waya so perplexed aden na de biada eye public account committee etnasia ensema eba no in fact enya nika de biada enipa bi adisika aye so pathetic obi adisika na Ghana sika na nipa bi wia ebedu baabi no na Ghana hyen na nipa bi wia de agoye botom na so ni nyina da no ekire din emra bi anchi obia na sabisa na ye man Ghana mampani kirim se de yekoso no eye ne yenti emra so se ombehye mra atoban ageban na boa na nipa hodo obia wonem nam kwati kwanso ejira omaga na sika ego mbotom efa Ghana Japade de omo hoye no emra etimi ne omo etimi adi ne senti Ghana mampani kirim omo mane ya ne mpanifo ahia na o message na ye na boa na mre mu odin aba na wa wonim na bedi Ghana sika ejira omaga na Japade de ego botom no emra etimi anyway se de ese Ghana mampani kase mu no kirem se sika hodo nipa bi ejiri de ego mbotom no
Se sika we Ghana fo nsa kan ya enkan nkombo musie mpo emonone emesiesie Ghana enam se mra nya adwuma na nipa bi emfa ma ne fa nya adwuma na mra nya adwuma ntina nam so nipa bi ahye omkutu pa da biada wona mudwiri Ghana sika de gombotom Ghana man pani e kire mu se de enti aba saa ne nyina ne se eye enforcement agencies wo mamba mba de ahwe ma mra nya adwuma no la kadaseka kokwasa mo fa nya adwuma na kan ho biene enipa bi di Ghana sika e kire din Ghana man pani kire mu so mamba ne abon ho made aboa ma wa made ayense na ho de amoman se be ye nipa bi edi sika da chi bi ohwa de a obepin ofise sabe se wudi sika na ke de wakopie mu wonsanwa mu a kan kon no Ghana sika da so be wia de gbotom Ghana man pani John Dramani Mahama Eddie Semsey Tuja. Recently, I've been watching the Public Accounts Committee, and it's so pathetic. Why must we every year congregate at the Public Accounts Committee, and then you hear all kinds of atrocious, things? I mean, recklessness with public funds and resources. And so I have a meeting on Thursday with the Chief Justice, the Attorney General, and others to find a final solution to this Auditor General's report. That persons who are found guilty of infractions or do not follow due procedure or lead to loss of public resources, we must have a fast-track process to Sawam, DLFM 106.9. Fast track before you see you are in Sawam, 6 months. Until we do that, until there's a deterrent, we're going to come every year and they say total misappropriation and infractions found out by the Auditor General is about 15 billion cedis. I mean, if we save 15 billion cedis, can you imagine what it could do? And so we're going to have a meeting, we're going to brainstorm. We've not fully implemented the constitutional provision. There's a part of the provision that says after the Public Accounts Committee has sat on the Auditor General's report, Parliament must set up a committee. What we don't know is whether it should be a parliamentary committee or it's a committee not necessarily made of parliamentarians to implement the findings of the Auditor General. Eni awuti ye eye Ghana man penny Berema Obuada John Dramani Mahama ndizika dio man penny akani. Ya bejatum sa. What say? See ejatum. 2 minutes wo munsem what you say no kura no pempen wesi ne pen 2 minutes kita wonom aya wo mankasa mpenimfo na mudi o man so na mo mamra nya adwuma firi say politics nti efra wo man nti o muhunu no kura no mo nka me kwakana that is the only truth from 4 years ne so a monto aba ma mi nti ene mi gyan sa MPP disika na MPP abante so no pa ho toma pe ye de be ye campaign tia no say mo ankasa kwa na mudi Ghana sika nti obekata so sana ni si dibia mo kape ebejeta enti campaign ti eni tumi nti yenka de man pani ya no ya adwen momom munyi political lens ni nya den ento fom munyi to wo pe ekwam betene mo mahu de esem ye mo wa faase de metumi aka kire mo ani ya me nhya mo den sika yenko yanim Yentua Kasiebone so na Accra Metropolitan Assembly for ye omasem ni bia mo hwa honidie hunsem so ebu nipa enso for esanse yade omugya omunan egu basabasa sanso ana omututu nru edigu aye ompotem enu no omuchema de ye de omuye ne de ye ne bone kwanso ntino mabu omfo na nipa nsuyi eye Albert Kwe sanso na Kwame Owusu ansa Daniel Nonu Razak Seidu Haruna Abdul Raf Desmond Okayika sanso ana Moro Sebere nipa nsui ana court abomodin abu omofo esanse omujo omunan sanso na omututu nru egu basabasa ewo mpotem honom na court nipa otina edwa emu eye he lordship Rosemond eye Vera Ayete editudwa echemu se yade a eye nipa nsui obu omofo esanse wamo oye dwumedi omudi ye na nya de etwa ye nteno wamo 50 pound eti eye unit ano no eye 600 Ghana cedis nemu mfiase no Oma akoda eye afiase beye bosomo miensa sane beye ombabie wo mbetimi esua nyansa ede afabone omudi ye ne ho na nipa ode asem no ekwa asem dibia eye ni okan ayi ede tudwa echemu se ye nipa nsu public health officers ede Accra Metropolitan Assembly and nipa ode anim eye Madam Florence Kuji edi tudwa echemu se yade omobo omodian mom nsa etimika wo mewa bra no muye operation ewa hini mi bosom ne de tosonson ewo mfimpi mienu ne aduonu num a
omobo omodi ama omo nsatimi ka ye nipa nso yi na bra omo kasa e wa bra court e share eye ni mra no ewie na head of public affairs edema AMA eye Mr Gilbert ni ancredit tuja no chemu se eye nipa ya yebu omufoi enye se esan so omuji omunangu basabasa na mpo se omututu nru ani gu basabasa nti ani e chiwom na emu omuhu ni se de omuye ye ne de enya ade a omudi mra so esan so ma hyemra se wo so obi abomode na odi ni hu ni e wo ni important mu na enya no omunko omuhu ni na emu nipa omuso te honom esan se uja onan egu basabasa uja onan kragu nsuo ma wahatememfo wo esan se nsuo na no mbese bi edi omudwuma so omobeye omadua no mbesi omuniemo mbenom nini na ye yare ahodo ana wode ma eyetememfo no a eno ekoba se ye cholera ne typhoid sanso na diarrhea nso no ebetimi atre ewo mpotem ho no mpante wo so mtimi bomode no mo hwe se ne ebe ya sa ne ma we no betimi agya no matimi adi omuhuni na yare ahodo a ebebo omuso no no so ne betimi akwa awieye no chiema ye campaign omo beye no matu ni din clean Accra now no eyade omomode no mo ntom achi se ne ebe ya hunidie hu nsem ebetimi akoso ewo manyimu Enti wo fa se fo na kwaji o manan e ko isi mia bi emra ma ho kwan wo ena moje ba ku bi asese na Ghana cedis sika nu sua 600 Ghana cedis 600 say 600 credit yes old currency ni ye saying 6 million pe wo fa se fo na me nya hye so mani abro kwabra na akwaja na nya gu baabi 600 na once na kwasi so akọ bi fie akoma ne yade ne ye bo na ka 600 Ghana cedis ye besre mo AMFo ene mensin munyire mutadua mu den mo mamle ne munya den we 5000 Ghana cedis onya mama na akodam unya no afi ba ko pe isi mo de mo ma mo nkyere na de aketuwa bi afi ba ko pe ofiri mu fia onya biew oye bo na akoto ato gatem mama ma de 5000 ato ho ene ewuni mi se 5000 wunya enti wonya den wonya sise na Ghana cedis sika ben sika ni swa next aya munyirim do ma yade o ma pane hwe o mtieye nanso next time mo munya den se be ya be yensen na ho because obi wan se ne Ghana obetumi akwa akwa yi o munyirim 600 painting no ti munya ne sa eye o ma yade but next time mo munya den yanto aka se bon se mo fa nwura mu ewo ahone ne yensen mu na yen kopie mu ewo the Electricity Company of Ghana etwanitia e kan say ECG ana fe Ghana Grid Company yetwanitia e kan say Gridco na emperfor den krata aba bonten so e kire mi sem wonom e ba ba yensiesi adwumadie e de afa enyinam kane o my Ghana yusuo yedidi dwuma wo mamu nti ene ya na dwumadie ne ekoso ene e ye hime bosuma e de toso nkron na dwumadie ekoso ene mantam mako enum 5 regency o my Ghana munti mo hwe ne yie na obi ana na ho so pam se be ye beboa na o my Ghana nyinam kane yusuo no ne ma akọ nkan na obia nyinam kane no agina so peme na adwumadie ye die no ye ho etimi atayen na enkata ba otenso no empenifo kire mi sei wo mo sere mo ada wo kwa bon so nyankam na dum ebedunum ya hodo bebre na nti bo mo de na wani na ho pam na mu kire mu a enkra bo premantemu Greater Accra region eka hom Asante mantemu Ashanti region eka hom Central region finfi mantemu mo ka hom bi Voter region aya fragmentemu ana afisu Tama regions Tama nimpotem miamia pi moso mo ho bekeka efra no pa no nkran na hyase won ba wi anumre no num 5 pm ena dwumadi ne beba wieye enti yan hyase ne yan fan free enkrabo premantemu Greater Accra region ehefa ena ECG enkene bedundum hyane so ye pam ebe hyase e de free otini bi ohun otini bi ebe hyase afro damfa ye kwam yafum ho aka damfa de kwam yafum de tu atwi enti damfa fo nyinam kane na pe bedum eje nimle no num asamonsaka eye keman aso be yehye oyibi ebi akamo amra hia eja dem monso mode no ebekọ new botra no maso be yehye adanseman moka ho bi cassava farm we ya banchifuom monso mode no monsa beka Mr Oben Block Factory sa na oshiye nso ehyem sa Dome Mega Church maso be yehye Padan maso be yehye Israel maso be yehye Alhaji anasa de do ana kan sa Alhaji monso maso be yehye sanso na mpotima hodo mo nyina no monka ne no anumere ya efia no pai ekopem anumre no num
ekyredin ebedundum timonsha ne so pa anya boapayo na yampie mo tema empotem ho no ma adehia mo King Solomon nyansani me na me de nyansana ka ho ohene Solomon ne mpotem monka ne bedundum santo monka ne no ebedundum ekopema numre nonum anti alaba ebro alaba besemanya nkwana penko pentem enti anti alaba nso monka ne no ebedum sanso na eye abashi monka ne abashi layi agbashi layi monka ne bedum eye nail plast monka ne bedum anafi eye kubekro kubekro monka ne bedum kragon monka ne bedum mobere monka ne bedum sanso na eye oche breku monka ne bedum okushi bri monka ne bedum Apollonia monka ne bedum Jerusalem monka ne bedum Katamanso monka ne bedum Promised Land monka ne bekop Elegant Homes monka ne bedum Data Center ne miamia hua ahodo ai watema ekyeredi monka ne no ebedundum ene anopei ekopem enumle nonum yenkopie mu ewa santemanta mu nso a monso miamia ahodo monka ne ebedum ene anopei nonkron kopem enumre nonum no enie atwema agogo monka ne ebedum mfanse monka ne ebedum mankranso monka ne ebedum kunsu monka ne ebedum sapase ekyredin enkawie mpesatia ebuakwa makru monka ne ebedum abakomade monka ne ebedum anaf memia hodo bi te sei tanoso pankro eye pakukrum monka ne ebedum ebuakwa kasaprekom formulation eho nyina ekyredin asonomaso atwema manhia atwema kofrodua tabre ntensere samye ni nyina monka ne no mumpo anopa nonkron ekopem enumle nonum de ekyredin asakraka ekyredin asampeneye ekyredin afel military hospital ekyredin eye sedi ekyredin hiawu besase ekyredin enafinso kontomre monsosom de ne bekop enafinso eye nire behe ebekop mankranso ebekop afinso eye boatin krum monka ne bedum afinso eye bonkwaso ebedum ne memia pi na wa sentimentum de ne monka ne no ekyredin bedundum yenkopie mu ewo finfin mantemu mekire central region foi mosomo de ni wa mo kire man sese na moye no ebeka munti munam hoso efra no pa no nkron ya ekopem enimre no nan mode no enimre no nan no mo awie mo prapra kire kura mekire din de ma adehia mo wo finfin mantemu mo kire mu a ankamo junction monka ne bedum anopa no nkron kopem enimre no nan ekire din sanse memia hodo ni bi te say apam district assembly na babia apam district assembly ni djuma no monka ne no ebedum ene efoinfoin ekyredin afinso apam krodua na nkasa monka ne bedum anopa no nkron ekopem enimle no nan Mamford for monka ne bedum anopa no nkron ekopem enimle no nan sanse na gomua dogo monka ne bedum eviti anopa nonkron ekopem enimle no 90 adehia mo mmea hodo we nyina no monhia ne nso na yesigi ana afinso grikofo kiremu a yemfa to manim sei papa so pa homa so enye na nimode ne yeyem ne sente monka ne dum anya boapra mo gusu asiesie ne aboa ma yenka ne no etimi ejene na so mu kiremu a momfa nche ntinu ahwe no ha bia beba akire no enye boapayo momfa nche wo mo pa no mokoso abo adwumaden asom oman Ghana sompa ti wei ene nkra hodo a efri the Electricity Company of Ghana ECG and afinso Ghana Grid Company Grikofo ediaba ewiai yade mo nchiremo edemamo esika wo ho kae manteme ho ho nka ho kovitela ho anka ekyredin menso mediasa me ho de am say ye so ni babia me wo ayawaso dabi enkan la adwonkoa ayawaso central okay kana mti ayawaso central ye ho na so eba eso wai battery okay okwa la adwo hyembi ene mpotima do wo miamia ho nyina
shim. Shim. Ha, shim ye tema badwuru nyina. Na e kan okra so bedu fie na aba. Kokomremre, wo say. E kan wa bedu fie na aba. Na me beduru fie na de wo ho no so e. Se me wo fa me nwene me nko ame hu. What you say? So be akwa adwuma. Ah, da bi. Obi ho no ma wa bie store. Wote ano. Ebi so won fidi dwuma wo ye na dwuma. So what you say? Se wenye bo apayo eye dwuma no mo ye. Enti na meka say de nyame ase say ye ho anka. Sa asem ne yesi a eye nsiesie nya bo apre na nso obi ho kan be ha no kakra. So what you say? De ye potem ho de ye kire din. Ya da mo ase say bi anka na mo da mo be kan ye no so no. Nsiesie ntumi nka ho hwe. Ye nto akase ye bo no so. Yanto akase bone so na motorcycle ye Enquires union o de magana e de ya de secretary command inspector general of police ye Christian Tete Yohonu e de afa kwan a ya police for de omo fa so e wo kwan so e wo manyimu na letter omo sign ya ye general secretary Abugri Timothy ye Ajingri ono ebe omodi ade ne nsa e sha ase na ochemu se ehu behia pa so mbe mamra etimi aye adwuma no mde hyehye pegu akwan mu esan se ya de a wofa kwan ni so wo ba bia o ma block road ni na no nam so ama omudwuma omudi na ya de amra o se omudi bedu ni pa omudi ade ne koma no no ombedu na chese mre no ekwan no so ha adwin ye pa de wo so omo hu ni se omo so no mo bo mo homodin aso betimi ahye na eba delivery service a eno so etimi akoso ye na emom se koba se kwan ya ombefa so ma block ya na eno so mo ha wo mintu no mo momode ano munye bibi FM a no mo fa hyehye pa emfengu akwemu enso FM a na riders ni bi nso chiema ya dia police fo no e dia mo fa titimu ye pa ebi nso e bo mapo e ji omo sika ntina wo se eye IGP eye bibi e de ema wom no mu chiema wo so mbomode ade operation guidelines e di gufem sane ebe ya e ba atenti na ebetimi akoso na omaja sane omo tete ye riders e wo kwan so no sanso omu chiema omu nya yankomo ne eye police fo ni na be chiema ye mpenifo no sane ebe yo betimi akomo ha e de a che no mo so apa bibia ye afa ho ede amawom no mo nchecha police fo no no mo nya isa omo ha eye riders no e wo ye kwan ni sintu we ni nsema efra ye motorcycle Enquires union of Ghana ho aba abetoja enti na mo ye delivery no delivery fo no wo ho na aduane no ato na be fonten na mo de abrɛ ya frɛ o mo se police fo no tata o pa na mo nkrata asɛm ye adwuma de akwadwo ye company nti e be ye adwuma na police fo ni bi won ma gya mo ehu omegina ese omukakra wo ho ese omugye de na woje ye da ba ko de bia o kan wo se wo sori anopa obi sika hye obotom nti wo ye den ese o de manansa no ho ato no enti we no to me say delivery guys no e police for bi ho no ma o musika o mo ho nti wo ye den a o se enu to na mo complain no senior de no mfa de onya hu I forget why adwuma ma no obi ye na adwuma wo ji ada woje kasa kese na munyi obi a moje trotro for no any taxi drivers ne eyi oyefo oh ha se e ho na de killer betua omo unse mpanifo no de ka kase bu no mo de mra be ye adwuma de o be ka jo se omo no emra omo no na obi ye de ka no ma mframa na e ba no kra uduru ho a on kasa kra trotro for na ayi motofo ya no mo de but omo so mo ni mra so edu ba bia ebi ti moto so ade ope no ye what you say enti yan kasa postifo no nye ebi no nye but at least omo so ensure se mra ye adwuma we ye delivery guy so di mra so enti de omo kan na omo ye adwen de na so mra so di no mo so ni so aha mo nya de omo penya se ko deliver aduane ama obi enti no mo de mra nkyekere mo hwe yan to akase bo no so na mo se be di mu agro ha na me kase enko pie mo e wo cheman na wa pie mantem na hwana mo so huru pa eje edere no enya sem kuma na concerned citizens edema kwaben ene wa pie mantem na emebo na friends and frefo nhye eton sa de Fred ye kase bo ye na musini a odo so ntonkra e de Fred pie mantem de mayen aye konte hene kofi obo na okiremu a ade hye kiremu a endrada ene nhyemude ne koso na ye ehene bebusuma ye wonde to so ngwotwe na mo kiremu anema bi ha wo manim efiri se okopie mu e wo kwaben a omo nse de ne hene bia wo kronum ohene wo ho no mo kiremu se ohene no onye ohene ne den ade da sebra enyemadu katamanto a otaso emienu omo kiremu se na hene no enye legitimate da bi ekunwa ne semfata no onya de hye ne krono kra no mfiri ho enti ahene ne de omo nyintem kra na de hye kiremu se da sebra enyemadu katamanto a otaso emienu no ono aso kra nso na ye ocheman jase hene na mo kiremu amonte ase kwa be hene no dabi ne papa yi onya hene every say emiri bi atwam MPP amanyo ko yi ba yo mo hunu se papa we no onya hene enti ne de anti na mra no bebo dwadata na o mampene so
na ne abanse samba ya ofra nso oyo hene omo kirema omo nte ase akura na mran santwefo nhia mudie na akura so no ana Kwadwo Asante Yeboah on the gina nimu ekasa ye edema concerned citizens edema kwaben na o kirema nsemi hapam wanom pese ahomba mo ensem ekon kane empote wono sente no MPP amayokwe o mampene mada sebre kantamanto anyima do atasum yeni o mamma ne kwan mo modwa data wakwaben amma anye ne ho mena ne senti eba ne ne papa yi frɛ ne ho sɛ ɔyɛ kwaben hene ne opeso bodwa data mpotem honom na manfo pu ebehwani na mo kirema meka sɛ de wanom nam de kase boso eka kyerɛ Ghana mampeni John Dramani Mahama sɛ wanom sra nada ɔmo pare toton empa no akra na wanom anya ne nteɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adoma efie de ani mu ne na awotwe papa ya ofra ne ho sɛ wɔhene ɛwɔ kwaben a ne den ɛte kwaben hene da sebre anyimadu kantamanto a ɔtɔso emienu bɛbɔdwa data atonsa de afra amanfo nyina behiem na magyeji kakra nkra de aboa mempuntu akɔ so mo tire mo de nya sɛ mo tempuntu nanso mo mpene so papa yi onya hene kura de Ghana mampene fo na asifom sɛ wanfa na asifom ma kwaben hene wantea no ma wanya sa na motu obetu na wahwe bɛgyeta na gyeta nso a wahwe ana de besi ɛwɔ kwaben no amoa omo pasum dwenti Ghana mampene wo modea na papa yi tea no na ka kyɛ ne sɛ sadwa data no ontwam antisa ne mebɛkɔ so akwaben a ɛbɛha dwen Kwadwo Asante Yeboah echemre ene DL ya na MC ni otonkra edi free appearment mu me wafa se continue go fie otwetwe nkomo na nsem sei na odi tuja enim se papa yi omudi ni si so friend ho se oyo hen ache NDC time MPP time no na oye na adwen se obebodwa edwabo no etimi amoso because of say MPP party na amakwan enti se na se yewura mama aba na ne dimu yesi ambebodwa na abegu NDC party na nimu ase se NDC mremu no ene amakwan amwatimi abo se edwane dia ene yesre omampani ene omom kambia ewom ene chief of staff for say omo sorry na erije side enim guase kese eba ema NDC aban no eti omo pagye omu na ne ekoso eno ena ne mu se yesiem ha kwa abeman ene omanfo ai wo kwa aben no yese yenti ase eno nti ene ye friend say classmates mumlai na ye fa yasam enam na ba bi a se yasam ekoduro no na yetimi ehwe na de asomdwie eba no na ye fa so na wo boa ye masomdwie na aba an yetimi ehwe na eboa masomdwie etimi eba ocheman kwa aben ene mpatam na osomdwe mapa edehene na ene a wuti ye no ne den ate Kwadwo Asante Yeboah ono ene ye leader edema concerned citizens of Kwaben na ene wachi no ene kuo ba konso sore ye edi da wano so no ye concerned youth of Kwaben wano musu kirem sei nsɛmtwerɛfo nhyɛm no munim frɛ pam na mo se yɛmfanto Ghana fo na ade hwɛ mo ma Ghana nyina nim sei ɛyɛ no korɛ pam ɔkyeman Jase hene da sebre anyimatu kantamanto a tɔsemienu no ɛyɛ no korɛ papa yi ɔyɛ hene mapa na mnama ne ho kwan sɛ papa yi no otumi de hene the sent concerned citizens of Kwaben sɛ mo kekeka no mo montungu baabi na no korɛ nim sɛ papa yi ɔyɛ hɔhoɔ na ɔhene nimpo onsɛm fata na wɔne mo kyerɛ mu a yɛn kancha de hye yi sɛ asɛ nipa bi hɔ no ma mo pɛsɛ mansotwe ɛne dimbɔne ɛne hoye ba kurom hɔ nom na sɛ mo de mo soso so kura wɔne mo kyerɛ mu a adehye a mo wɔ Kwaben mo nsɔ de mapa na mo nyina mo naso efisa ɔhena ne den ɛte da sebre anyimadu kantamantoto so mienu no Ghana fo bɛka ya emna Asante hema wu ye no wɔn bɔ mmɔden eto no edi firi ɛyɛ ɔkyeman ɛsoma no kɔbɔ adwumaden ɛkɔsom kama pa ɔkɔ nso edi ada no so ano so ofiri Kwaben te banza nene mo kyerɛ mu a mo nte ase yi na no mo kyerɛ me bi atwam ɛyɛ justice atuguba ɛbɔ mmɔden esua no ɛgye ne tumu sɛ ɔna yɛ Kwaben hene enti mnama ne ho kwan sɛ papa no ɔnyɛ ɔhene ofiri kura no hɔnom ɛhɔ na ofire ɔsan so yɛ de sini pa ɔyɛ de hye enti onum de enti ne nipakuo bi asɔre ɔmo nte ase papa yɛ som mfinhyia maako bɛyɛ nson temu ni adenti ne mo kɛsɛ te ɔkyerɛ ma no kura nim ɔkusu ayɛ ɔhene na mo kyerɛ ma Nyankopɔn yɛ adoma ɛhene mbosoma yɛ mo de ta so du nson ɛbɛyɛ efiada wɔn bɛbɔ data aboa mo apɛkakra ɛsan sɛ no mo buam aba mo de akɔpre mpuntuo ni senti sadwa data no moto nsra fra Ghana fo nyina titi na de hye mo akwa bi mo ta akyiri na mpuntuo mla na nsansan so ahoto a ekuo bi a mo fra mo ho sɛ wɔn mo yɛ concerned citizens of Kwaben ka no nukura nim mo montungu na ɔhene no ɔyɛ ɔhene mapampa
Concern youth, yenye NDC for and yenye MPP for. Concern youth, somewhere kwabia ni say no. Yeni fa we ni fa we. Yeni nyan say ye kwabia mfo ade hye. Munte ni yipa. Nyame ya adom a Friday ebe na wotwe. Da se be no kantamanto. Obodwa. Enti kwabia youth ade hye. Yenso yeta na chi a obodwa ni yipa. Na de tie ni se obi e obabi na oka se da se be no ade hye onye ade hye a. Amre kwanso asede kwanso. Yen de ye mebu yentimi fa ye nkowura ahensebunum enti de be kan se de court ogbomu adum se ye a be 7 years ne ko 8 years ne de and I want say be 10 years ne Ochimenya headquarters na ye de koniaba e Supreme Court ye be kai ye justice a emfa so kona homegiem ye atoguba e ma nye ntiase se Ochimenya headquarters ye da se bre e bedu kantamanto ono ye kwa be ehene enti ne de enimu anu no ye ntimi so emfa court asebo no entu ba bie izan se ono na de Apex Court e o Ghana hadim say ye oba Ghana ha court ba ko a eso e Supreme Court the Supreme Court aga no e de ye adwuma oba kwa aben so a yesom yewura osagefo amoto for repani ono so agina tum enche bia mo be kai a ebra eya bre watie wuye e wo asantemam delegation yetu ye da sebre eyi medu kantamanto ona odi domdanim osiewu benkum ni fan division ekopie mu e wo asante manchemu me kire opemso menhia ahemfie hodbo enti so bi kan se onye ohe a ewiase nyina di adanse ye se wono ana oye ohe a kwa mehe a oyagina tumu hadim se enti yenim de ebema eba se onye ohe I more piao yenim se beba se bi beka se onye ohene na ene a wuti ye no kopie mu e wakwaben eno no wapie mantemu ano na oda eku a wono frɛ mo ho sei concerned youth of kwaben oda wonom anom ne den ade nana osei tutu na wote ni kana mane boyi yansam twreni kontehene kofi obo na difri apie mantemu ebesom ye nyina wesu na yamma adwenche ne tew na yemfa ensom wo Facebook no eso na we say ne din de Rita Open na Rita Open say good afternoon me wafa say Rita ya me nhyira me se mejo so pam na Bawasaba Mason or the aba no say Bawasaba GH ni o highlife edifree tama community 2 BBC me da say me wafa say na comfort mati say this is really sad pa I hope Mr. Eric Asante or we sing a glorious birthday na arahone de ya de a eye ATL for edan na jatamu no akoso mo testers limited je na damu sa no ama comfort meti wura no se yemfa woda kese emfa ma Mr. Eric Asante na minhira wo na onye okese na woda no onhirehira so sa yo that ya da se osei ato edin kwa de osi ato de aba so osei de a wamfa bi account ye de se de waba na ye bone sa na sika meboa de watwe ne sa pepe ne de ba nti udini ye osi adom na osi adom no kofitu no fo nya ha na abeton bundle minya na metia na pa so ogitum sa osi adom no minya na metia na pa na so ye den na Richard ahwe e de aba o say good afternoon Alhaji Twasunte aka ehunsuo mponi Nhyiraba Kwadwo Sammy B takrade Kwadwo krom twabe wo de hye kwankrom anafi Adjoa Agyei Sikapa aka Dumso Levi DLFM in fact kasebo no e official sweet like bed meat emu de sa no manam no hwe live edi free DJ Ghanaman fidie ni so e obetire station ho no ma DLFM next wabiem kuha e ma de hye ni nyina etie kasebo no Ghanaman ya mi hira pa mi chewa wie nso aya afro wofa na yeni nkoma na hwe ne beprapra chire kakra ma wofa wate na Richmond ohene kudwo de aba na o so sad every day fire here fire there ijanam bia na Ewladi hu ya mabopa ni yebre na me wafa se Sweet Elizabeth de aba na o good afternoon my uncle my truly uncle Sam and if you pretty Sikapa I love DLFM pa you are too much wonderful yay sana odi aka ho nyame na mekeka o Sweet Elizabeth Sweet Betty and the different Lebanon e de ebaye Betty me da se me chia ba mode an be hwe wofa na be prepare chire prepare chire din na sika kaseboni ye gina so ne de yesi won na mom komo akra ho yesi ye hwe ne prepare chire ye so so na dwa sikita ma na ye den aso ane sana ye besere mom we no ye appreciation na se ye de mamo ehu hia de kofi be project de ama me ye ni kan project ayi no appreciation no ehu hia pam na Ghana for be kai ya patron edema DLFM Callers Association ko no
ne den ade Mr. Berema Obuada Nicholas Asante na papa ka baby na ana no me na etwa mu na Ghana fo nyina ekodi na yaw yakobwa na wakakra ne papa wakata na chikura enti o say yamfa DLFM kasafide kase yi so enka nkyere mom DL College Association kru no ene yam papa ne fan clubs ahudo nyina odamase se ade a chine de kase bo ana DLFM ehya se ye adwuma na ye nase akase ana Mr. Nicholas Asante se yamfa mamu nyina odamase de ma ye ma kire ni so de ma no kwaten abusua se odamu nyina ase ma ye ne yie fisede na chi apane yo no ana pam enfa mo pam na chi ma no de ade ato nani nye ono ana eyie mokoyi nani so tetema no nyame nhira mo pa de maye no twede ampanyankopon okonhyira so a onhyira mo piri na nyame mfa ho na ase nyina ma mo nti wei every Mr. Nicholas Asante oni ye patron edema DL College Association ku no no se yemfa na ase kese yemfa mo visa de maye no nyame anhyira mo a onti ase kura Sikapa anya enye no ano no ekura donko se den enye no enti bomadi anama mfa woda we nka ho ansama sori na happy birthday ekwadama me wofa se ne de Richard Rich na Richard no ofri Koforidua ho na ofi Eastern region Koforidua na bra Rich ifri meke se de emprempren wo ya adwuma e won krabupre mantamu East Legon enti Mr. Rich twede amponyankopon onhyira pa ne wa wode we no onye ne kese ompagyaw emfa mfiri atemu enkwademu so ya we show happy birthday at the Kodimau Mr. Richard Wufri Kofodia na mom wo ya adwuma ewo enkabopre mantemu is Legon yakopon hyira pa na wawoda no onya wo sonko pa so happy birthday enkoma Mr. Rich a wo Kofodia na mom wo ya adwuma ewo East Legon Accra ya me hyira na wawoda we no enya no sonko so tamfo tata won pa na pempema nguase ka watamfo na yedie ene nhyira no kwantenten emra wabra bom. Happy birthday once again. Goes to you, Mr. Richard. Ufri Kofodia na mo ya adwuma ewo East Legon Accra. Sika, so was birthday biakem. But tell ni yanko. Happy birthday way kwama Mr. Eric Asante, uye CEO at the Maglo Multimedia no ewa Madina. Osanso member oka College Association ne ho nti Mr. Eric Asante mekase nyankopon onsha onya okese onyi wumfra dumu enkwa dumu normal de odon sabe somu nina enye nshira. Happy birthday once again Mr. Eric Asante uye CEO at the Maglo Multimedia no ewa Madina. Right, na kasebo ye jina wetu ne de bewe na Ophelia Enquiries de aba o Facebook no chem say good afternoon. This is Obaya Ohwen live at the Fresh Shaman Christian Village. Yesterday was my birthday, so wishing myself all the best in life. Oh, okay. Then we wish you a happy, glorious, belated birthday. Enti Ophelia Enquiries nyame hyira na onkwana wontum no nyo kese pa. DLFM de ka ne se yankopon odonti no de afi ba kwa aka afi. Enti yes ya we show happy birthday. Enti enkwamfama Ophelia Enquiries dodo afro so Obaya wo Ashaman Christian Village. Nyame hyira no awoda no onya ne sonko kra. Kasebo ne de asi emusamufo no aya maize meba twene se mu edema yen be ma 10 gram wini ahofa gya na ye frɛ ne sɛ ansuroja utunadu a wo sɛ wa kra bo enkose hwe Kofitela Mr. Frank Jerry e de ekopie mu Facebook and afis YouTube akasebo no wunya bi ehwɛ ye DJ Zigbi echinchim efide ne fruma edesom yen ahwai sanso na nase akase yakwa ma Lumba nsupa yadamase sɛ muso yasene ana fenso yam papa t-shirt no so yadamase sɛ mo so muso yasene akenkafo ye mienu ya hwenetia sentema yesi aduasa mienu guma ye kaboma eye aduosian and 964 teeth egum fita ejira de dam eye me Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ani Alhaji Abdul Kwasunte bene Adjoa Agyei Sikapa ana hutedin ene Dum Solive last one ye den Kwasunte hima better yes also why na ba Nana Adjoa Silky one why Kwame Efum Nana Adjoa Pafansu o tena se radio no enya wa na do sika to na so enya den enya wo dia wo de saka be ye den na mra anyway sede esse Nana Adjoa opefans pa ante mesrew okudo pete ne wa woso ne mu odu kama wo form nanso okofo mo san ba soro
Man fans my uncle. Atre muhima, Fifi muhima, Enkeche hima, Radio Muya Michael Jackson. Papa no. Ima munyina mo any tia. Adeshe. Luck everywhere for everyone. Afi beye de. Mintinka kekeo. Miniman kasa. If you say the luckiest season 3 asayaba. Afi mami chew a kwanya obefa so nye wo ticket but star 712 hash na di ehihye no so to ticket ana se ko internet no so na bo thelluckiestafrica.com se bia me community ticket no so na you lucky number ubetumi so ama system na eyi bia ma chere ahia wo pese wutua every 1 Ghana cedi kosi 5000 Ghana cedi ubetumi mpo ato ticket no ama obi foforo ye obi hero wo pese wutua enye den kra sa wo Ghana for mobile money tia na sa wo amano ne dia for bank card tia ticket baako ebo sika no ho empay ahanum 500 times we ye massa ye pe there will community de benyanso betimi aye emohu edu 10 times inti yen kambom na yen lucky na luck bebia Shamo huso enye ma wona wondi infiedu watching luckiest jumedie yi enele imrata chire wo Caritas lottery platform no so give us P capsules give it to me baby give us core capsules so emma ne mema nyina akoko yade sisi yade amamanya yam timotete wo mo no yedro no manum bi amama de me ho give us core capsules mesisi mo ye din give us core capsules I give it to you baby you give it to me oh, yeah. Hey give us amen ni jia bebusuamu papa na bema ka give us P capsules and ni give us core capsules bomu nom dia na eni je ni ahoden no wa brudo